abusia na chese eno no afei ena nana Dwamena Dankwah Dwibisaw Drobonso Hene obomofo pa mamre ni amani mu sede Asante amamre etie no eti beti etie na kantia wapreko se osum santeman enam wurem nam aye sante Hene enya sanketo akra Denti ebube ne brebe nse ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro nim a wase wadoresa Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode brensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sane ya fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the perfect honhon hia na America sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo